Abusuafoɔ, mo nyinaa kɔ aba biom. Ɛberɛ aso sɛ yɛdi ɔman yi ho nkɔmmɔ. Kasa ne adwentoatoa ɛboa ma ɔman ɛtu mpɔn. Nti sɛ yɛtena ase sei a, na yɛato yɛn nsa afrɛ nnipa a wɔn ho wɔ kwan, wɔn nim de, wɔn wɔ suahunu, na deɛ ɛka tom koraa ne sɛ Ghana ɛho dadwen da wɔn akoma so, na wɔaba ama yɛatwetwe nkɔmmɔ na yɛahwɛ kwan a yɛbɛtumi afa yɛn man yi atumi de afiri baabi a ɛwɔ yi de akɔ n'anim. Ɛna anɔpɛ yi yɛtie yɛ yɛn nsa aka Onimuonyamfoɔ Vincent Ɔpɔn Asamoah. Owura Vincent Ɔpɔn Asamoah yɛ Minister, the Deputy Minister Works and Housing. Sese wokɔ ho, woyɛ outgoing na wanya kɔ ɛne na abɛkɔ. Oh, okay, yo. Sese deɛ ɔkɔ mmabunu, ɔno ankasa ɔyɛ mmabunu ɛne agodie nti outgoing, ɔno outgone. Ɔsan nso so ɛyɛ MP Dɔma West, nti Dɔmafoɔ mo, Dɔma West foɔ mo MP ɛwɔ ha. Honorable Maxwell Pɔn, ɛy, Maxwell Kofi Dwuma ɛyɛ former MP Asokwa. Ɔyɛ mayor ɛwɔ Kumase pɛn. Ɔwɔ mayor no na obi abɔ ne din Kofi Ghana, Kofi Ghana. Wadi minister da, wayɛ nnwuma bebree, ɛna ɔyɛ regular panelist nso so wɔ dwumadie so sɛdeɛ honorable nso so ɛyɛ n'apɛ. Yɛn nuanom na ɔbɛka ɛho atwe nkɔmmɔ. Mpanimfoɔ, mo akɔ abo fie bɔkɔɔ deɛ yo, ɛdɛ Nyame ase. Honorable Pɔn sɛ wɔn hyɛ aseɛ mfiri wo so na nsɛn Korle Bu gya bɛtɔɔ hɔ. Mɛka gya nye gya a yɛhye gya nsɛm bebree kwa. Ɛyɛ nipa a wɔn di mu atitire bi a wɔn wɔ hɔ, ɛyɛ senior staff foɔ, wɔn se ɛbɛyɛ a board no kora yɛngu no. Problems no deɛ sɛ wɔn ankasa wɔnim. Nnura yi yɛteɛ ne sɛ Korle Bu CEO no, yɛse ɔnkɔ fie, na mmom no kɔ a ɔkɔ fie no, yɛnyina mfiri hɔ koraa sɛ CEO, na mmom no yɛsɛ ɔbɛkɔ so ayɛ board member. Na ɛno na senior staff foɔ etie na wɔn se hwɛ, yɛsɛ board no na mu ngu no, na sɛ wɔn angu no deɛ a, ɛna ɛha paa deɛ nyɛ adeɛ ɛha bɛdwo da, ɛfiri sɛ problems a ɛwɔ hɔ no, saa board yɛ mfiri hɔ a ɛha nwo. Biribisa sɛ for a hospital a yɛhia asomdwie sɛ yɛbɛtoto nneɛma ne ade saa deɛ yi ɛɛboa, na saa position yi a senior staff atiki no, ɛyɛ no ano no anaa asɛ yɛmia aban mene bi sɛ kyinkyini a daabi, deɛ yɛpɛ no ɛna ɛwɔ sɛ ɔyɛ? Yo, me nua, deɛ di kan no, mema yɛtiefoɔ nyinaa ma obiara kye. Sɛ Korle Bu nsɛm yi ɛbaeɛ akyɛ ne yɛakeka biara nso so, na tɛm biara no sɛ haw bi ɛba bea bi a, nyɛ sɛ bi hospital nko a, ɛfa educational institutions ne baabiara no, tɛm biara deɛ ana yɛdi kan ahwɛ ne sɛ ɔmo a ɔmo da ano no titiriw, ɛna tɛm biara na yɛhwɛ sɛ ɔmo no firi hɔ a, ɛbɛtumi aboa ama nneɛma atumi akɔ so wɔ saa bea no. Na tɛm biara no meka sɛ, sɛ woda dwumakuo bi ano anaasɛ dwumadie bi wo na ada ano a, ɛwɔ mu sɛ wowɔ dwuma sononko a ɛwɔ sɛ woyɛ sɛ ebɛtumi aboa ama nneɛma atumi akɔ so, but na ɛno nko ara no, sɛ bɔ ɔmo a ɔmo yɛ adwuma no soso no, ɔmo nso wɔ ɔmo asodie, nneɛma a ɛwɔ sɛ ɔmo so yɛ ebɛtumi aboa ama institution atumi akɔ so. Da biara meka sɛ yɛka apɔmuden bi a te sɛ Korle Bu bi, te sɛ Komfo Anokye ɛna hospital akɛseɛ akɛseɛ no a, me dɛ da biara dɛ meka sɛ ɔsɛ kɛyɛ institutions a nka ɔmo a koraa tumi generate ɔmo a income na ɔmo a etumi de ɛbɔ ɔmo bra, na nka aban koraa twe ne nsa firi mu na ɔmo bɛyɛ bibi a, yes, ɔmo bɛyɛ bibi a, na kyerɛ sɛ aban no ɛɛba mu kakra bi bi a ebetumi aboa sɛ bi a nka kakra kakra yɛde boa hospital akɛseɛ no nyinaa no ne yɛde aboa wɔn mu, na nka sɛ fa ɔmo akatua ho nsɛm deɛ nyinaa no, ɔmo na ɛsɛ nka ɔmo tumi hwɛ, because ɔkɔ Korle Bu nko a, statistics mi ni, but ɔmo nko a ɛyɛ afa bɛyɛ sɛ half of the medical officers ɛwɔ country ase. Eti wokɔ bea saa no na wɔyɛ wɔ professorfoɔ wei mu, yɛ specialist wei mu, kyɛ sɛ yɛka nimdeɛ a ɛne nneɛma ne nyinaa hɔ na ɛwɔ. Na sɛ tɛm biara no problems sisi wɔ hɔ yɛ a, problem no obiara ɔmo a ɔmo wɔ fam no ɛngye bi ɛma ɔmo. Da biara no ɛyɛ managerial, bibi biara no akɔ akɔyɛ board, bibi biara managerial. Na sɛ woyɛ individual, mo nsɛntwerɛfoɔ mo kɔɔ na sɛ mo so mo investigate na mo hwɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ Korle Bu a, na bi wɔ hɔ no a sɛbi ɛnyɛ CEO ɛna ɛwɔ sɛ nka osi fam ba bɛhwɛ, na ebi a Ghana ho dɔ, sɛ man no ho dɔ ɛne nneɛma nketenkete bi a wɔsi yɛ aso yɛtumi yɛ ɛde pagya hospital no na ayera. Nokwasɛm ni. Yɛbɛtumi ayi saa board wei de wɔn afiri hɔ. Yɛakɔ akɔfa sɛbi Yesu Kristo ɔne n'asuafoɔ 12 no sɛ wɔn mmra mmɛhwɛ Korle Bu. Suban a ɛne nneɛma bi a ɛwɔ yɛn mu ɛwɔ Korle Bu, ɛnyɛ Korle Bu nko ara, baabi bebree sɛ yɛtumi wo ba koraa na nipa no atumi ayera na mu koraa yɛhu ɛno sisi yi o a ɛna bi kɔtena hospital hɔ na woba yɛyɛ diagnosis no wie pɛ ne yɛaka kyerɛ sɛ fa hyia me ɛwɔ saa private hospital ha ne yɛakɔgye sika no agu no wɔn bosome no so a wɔn deɛ yɛde bɛpɛ customers ɛwɔ Korle Bu ne yɛde kɔ yɛ private hospitals. Ɛno so no ɛyɛ management a car yɛka sɛ kɔkɔ yɛ maintenance ano wakɔ naivo with wayside mechanics adeɛ a ɛyɛ 2 cedis na yɛ inflate no to 10 cedis. Ɛno so yɛ CEO sɛ Korle Bu hospital te sɛ Korle Bu na nsuo ɛnflow ne yɛbɛhwɛ no na bi a pipe kakra bi na apae nti ɛyɛ nflow na ɛnyɛ asoɛ a ɛhwɛ nsuo so ɛwɔ ɛyɛ fɛn ne sɛn ɛɛ ɛɛ Ministry of Water Resources, Water and Housing, ɛnyɛ minister na ɛbɛba abɛhwɛ a na obi ɛyɛ head of department na hɔ ntumi nflow a eti nsuo ntumi nfixe. Tike deɛ ɛkɔ so wɔ Ghana no ɛna meka no, yɛbɛ change, yɛbɛ change, yɛbɛ change, but attitude and change a nothing will change. Ɛwɔ kwan a yɛfa so yi adwuma, ɛnyɛ sɛ bi hospital wɔ nko a, baabiara, everywhere in Ghana. Me maka sɛ wonyɛ adwuma wɔ aban adwuma mu a, me nua, wohu sɛ yɛasɛm awerɛho saa. Ghana yɛyɛ nipa a yɛasɛm awerɛho papapapapa. Nsɛm hyɛ hɔ paa. Sɛ wohyɛ hɔ na sɛ bi a wowɔ adwuma mu, obi a ɛbɛtu no so sa amanfoɔ mpɛ n'asɛm no, ɛno nkyɛ sɛ ɔno na ɔno na ɛyɛ adwuma. Nyɛ ne not Ɛnyɛ ne nyinaa. Nyɛ ne nyinaa. Obi wɔ hɔ a ɔno te hɔ no pɛpɛyɛ ɛna ɔpɛ ohu bɔne a ɔbɛka deɛ ɛso ɔyɛ na ɔbɛyɛ ɔmu ɔmu wɔ ne nam sɛ ɔmu suban nyɛ nti they all gang against such a personality sɛ they should remove him from the system. You have to be a conformist. Eti kɛtɛasehyɛ, porɔyɛ, nneɛma a ɛnkɔ so ɛwɔ institution biara mu na wa wobɛyɛ so much ayi ɛ sɛ wobɛhwɛ sɛ wobɛtu aseɛ no, at the end of the day they will gang against you and get you out. Sɛ yɛ senior staff foɔ so they will, ɔmo so they will insist sɛ board no nyinaa ɔmo collapse no Me na nua- ɔmo appoint new board. Me nua, deɛ ɛnyɛ nti a- saa deɛ ɔmo sɛ hɔ nwo da. Aban no ebetumi atu anamɔ ba me bi paa deɛ, I'm not the president ɛna nyɛ na me appoint board. Frankly speaking, we have to go eh yɛn kɔm ni yɛn hu why these people are insisting, because nanu ɔmo tɔ Sɛ ɔmo aka ɔmo deɛ, cars no ɛna board members cars no ɔmo tɔ yɛ no, me ti yɛ me kasa na me bu fu ya na me boa me bu fu ya nkasa sɛ ɛno ho ɛna ɔmo de pam CEO no na sɛ because ɛyi ntumi ɛntɔ ɛɛ fɛn sɛ CEO nko ara etumi take decision ɛntɔ da ɛyi no luxury cars no ɛyɛ deɛ a the board will approve it. It is the board na approve yɛ deɛ na that is the reason why they are going there. Then I also try say the entire board should go with them. I see. Because I can't understand it. Management, yes, there may be some problems with some of the with the board, but wɔn kɔ to the bottom na wɔn hwɛ nneɛma bi a ɛkɔ so among even other departmental heads ɛna workers ni binom, obi a sɛbi n'adwuma ɛnkɔ so bia no ɛyɛ awerɛhosɛm. Me nua, woba wɔde kɔ ministries a, ɛyɛ the same thing. Wo deɛ ɔpa hwehwɛ obi a amanfoɔ mpɛ n'asɛm ɛna ne ti mu ɛden ɛna wɔyɛ sɛyi ne ti mu ɔden no na kyerɛ sɛ ɔde mmra nneɛma a wɔsi yɛde yɛ adwuma no ɛno pɛpɛpɛ na ɔde yɛ adwuma. Mmerɛ no mu ayɛ den. Ɛno kyerɛ kyerɛ ne ti mu ɔden. Honorable Bɛgye wa ahome wa sɛ 1441. Honorable Kofi Dwuma, Korle Bu asɛm yi atwea baabi abɛduru no na nka megye di sɛ nka ministry n'adwene mu susu sɛ o yɛka sɛ CEO nkɔ fie adwo bra ɛnura na senior staff foɔ so monyɛ ehu mompam nipa no nyinaa. Ɛna mebisa sɛ saa na ɛwɔ sɛ ɛba ana two ɛwɔ sɛ group no tumi yɛ nya saa sɛ saa posture no sɛ deɛ yɛn yɛ pɛ nie, sɛ woanyɛ deɛ a ɛne ɛha nwo da, ɛfiri sɛ ɔmo nso sɛ biribi wɔ hɔ na yɛka asɛm bi wɔ hɔ ɛne yɛntumi ndiscuss seesei m sɛ wa wo fie nso so yɛso ɛyi Kumase asɛm bi abɛtɔ hɔ ɛɛ KMA nti no wunni hɔ yɛkyɛ yɛbɛka ho asɛm. But once again, Korle Bu CEO kɔ yɛsɛ ɔbɛkɔ so ayɛ board member. Nkurɔfoɔ de sɛ mungu board no nyinaa nyɛ saa fie ha deɛ ha nwo. TK, maame congratulate me nua on the new mmeranteɛ hena. Ɛyɛ lateral position that ɔyɛ menim sɛ ɔbɛyɛ adwuma. Mu kuo NDC no, mempɛ wɔn papa, but wa mu deɛ ana sometimes no mepɛ wasɛm. Ɛsɛ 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 love me, love my dog. Dabi, dabi, dabi. Ebi ɛna nso nkyɛn na Ah, okay. Ah, na ɔka biribi a mefoa no so paa sɛ wo aban adwuma mu no sɛ yɛ discuss wɔ ha da, nneɛma ɛkɔ so wɔ hɔ no, sɛ yɛanhwɛ na yɛamfa yɛn nan nsi fam ne yɛnya nipa a wɔn so wɔn bɛdi nokorɛ wɔ yɛ kuro mu ama nokorɛ anyɛ adwuma wɔ yɛ kuro yi a, yɛbɛhwere yɛ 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 nneɛma pa bebree. Na ɔka nipa no bi wɔ hɔ a yɛbɛbɔ wɔn din paa, na deɛ nti yɛbɔ wɔn din ni sɛ ebia na nokorɛ ne papa a wɔn yɛ ntina. Mekɔɔ KMA, me experience bi paa. Me tiri na ɛyɛ ne sɛ ɛba na yɛde charges no to wo so a, na menya opportunity to respond. Na ka manya opportunity to respond a, ntorɔ paa ne yɛtumi twa to me so no, na nya asɛm ketewa. Ebi wɔ ɛhu o, the way a wɔn si pam adeɛ no, wɔanhwɛ yi paa, wɔde sɛ face wobɛfa sɛ adeɛ nokorɛ paa na wɔn ka. Eti no ɛwɔ sɛ yɛ yɛhwɛ nneɛma mmienu mmienu. Eti a na mɛ judge obi, especially ɛyɛ based on saa newspaper reports ne nneɛma nneɛma, ɛyɛ na me find it very difficult because ti ke wosusu di adanseɛ, yɛn nuanom nsɛntwerɛfoɔ no bi soso ebi tumi agye sika asɛe nipa paa. Saa, ebinom gye ebi wɔ hɔ. Ebi gye, minim, ebi nam sɛ happen to me nti minim. Mi hu bi nti na meka no. Oh, sɛ gya wo sɛ wo ho asɛm bebree ba pɛs mu nti. Bebree, tiki tiki wo. Kumasi Mail. Wo Kumasi bebree fa w'ani so, bebree fa w'ani so. Ne yɛafrɛ wo anɔpa. Ɛwɔ hɔ. Pania wɔ hɔ, pania wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Sɛ jump na in fact ɛwɔ sɛ ɔmo se ya na ɔmo de fi hɔ ɛba ha no, emu ayɛ den kakra nti ɛɛ sɛ Ɛwɔ hɔ, pania wɔ hɔ, ɛkɔkɔfoɔ no. Ɔmo yɛ rebranding. Ɔmo yɛ rebranding pɔpɔpɔ na ɔka sɛ jump kɔyɛ ewi no kɔ kayɔ mu adeɛ kò bɛtumi rebranding, ɛsɛ ɔsɛ ɔno wakɔfa titifoɔ no kóòtù no bi ahyɛ. Tiki wunim Korle Bu ɛyɛ premier hospital ɛwɔ yɛ kuro mu, number one hospital. Bɛyɛ 30 something na wɔn establish yi o, ɛkyɛ sɛ ɛnyini na n'akwantuo wafa rough roads paa, na nka by now deɛ ka Korle Bu baabi a ɛsɛ nka wɔn adu no, nanso so no ɛwɔ hɔ a na biribi aba abɛtwam na asa atwe wɔn akɔ akyiri. Ɛhɔ hye papa. Korle Bu papa Reverend Botwe, nokure no mi menni no baabiara nti mentumi nyina baabi nka sɛ ɔyɛ nipa papa, sɛ ɔyɛ nipa bɔne ni, nanso mɛtumi aka biribi kakraa bi afa dwumadi a ɔredi. Nso ani. Nso ani. Nso ani na ɛwɔ sɛ ɛhappen because aban ɛsoso ɛdeɛ a wɔyɛɛ wɔ Korle Bu, ɔyɛ biribi, ɔyɛ ɔmake decision bi, one decision a na deɛ ɛsɛ ɛba nnɛ no na ɛyɛ dɛn a ɛbɛba. Deɛ nti a adwuma biara wɔn form board of directors ɛne sɛ adwuma no, tiki oyɛ lawyer, board of directors na adwuma no si wɔn so o. Wɔn ne adwuma no, wɔn a wɔaka nyinaa yɛ aboafo. Nti normally no, o set up board of directors a, wofa nkurɔfoɔ a wɔnyɛ adwuma wɔ baabi korɔ saa na wɔn atumi ahwɛ wɔn so yie. Ɛwɔ sɛ yɛ ɔmo a ɔmo nyɛ adwuma wɔ hɔ no. Yes, because sɛ nipa no ɔyɛ adwuma wɔ hɔ na ɔno ara san ahwɛ ne ho so a, ɛyɛ very difficult, ɛyɛ impossible task. Some of them yɛ institutional representation. Oh, mpatwɛ dɛ menka institutional representation asɛm. Normally no, deɛ wɔbɛyɛ ne sɛ yɛbɛfa nkurɔfoɔ firi different places based on our experience ne yɛ retain one or two people a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ. Usually no, the chief executive ɛna secretary to the company, legal officer no usually. But where bi a mmara no kyerɛ sɛ ebi a sei nipa sɛ na kyerɛ sɛ mmara no nyɛ. Ɔwɔ sɛ yɛsesa no. Yes, because the board of directors no, wɔka mepɛ sɛ mɛyi so put a fiduciary relationship with owners of wei no. Eti no sɛ wo TK woyɛ adwuma ɛwɔ ha na yɛsɛ yi waa sɛ wahwɛ waa wo ho so a, ɛyɛ very difficult to be objective. In most instances no, you pay board of directors a, nipa no ɔwɔ bɛyɛ board noa mu no, ɔnsan nyɛ employees ɛwɔ hɔ. Obi nso susu sɛ saa nipa no nso so no, ebi a ne expertise, esan sɛ wɔnim adwuma no mu nti no, ɛno bɛboa ma adwuma no Wode tie. atu mpɔn. The board of directors no, usually they will form a technical committee a deɛ ɛno wɔn bɛ pull experts no to help them in their work. Saa Korle Bu Hospital nsɛnsɛm no nyinaa no, because directors a ɔn ɛyɛ da ɛ ɔn ɛ department within Korle Bu no a, ɛna ɛsan akɔyɛ board of directors with one or two individuals, chairman no nso ɔbɛhwɛ ɔmo no nyinaa acting, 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 acting na it was bound to create problems. For example, director of finance ɛwɔ Korle Bu, ɔno ara so yɛ board member. Eti ɔno as a board member no, ɔno ara na ɛsɛ abɛhwɛ mo sika so asa ama mo wɔ ha se nti ɛsa baako no wɔ ɔno ara de ɛkɔ akɔ a. Eti when I heard say the chief executive atɔ cars ama directors no, I wasn't surprised. Mepatwo, mepɛ sɛ mema wo a good example. Yɛn nyinaa yɛ assembly, me nua yɛ assembly, me nso yɛ assembly. Imagine sɛ assembly members of, say, KMA ɛyɛ employees na ɔwɔ KMA hɔ no ara, revenue chief, revenue inspector na weiwei na ɔwɔ na yɛ assembly members wɔ hɔ a, wonim asɛm a nka ɛbɛsi wɔ KMA? De na ebesi. Ɛ nkyɛn nie yɛkɔkyɛ di a, report no ana asa abɛtɔ yɛ anim wɔ ha ne yɛde yɛ review yɛde yɛ activities ɛne bɛ ne ba. Eti that one decision no ɛna create some of these problems. Eti senior staff foɔ no, nsɛm a wɔn ka no, menka sɛ ebi ɔwɔ nyinaso anaa bi, but ɛyɛ biribi a ɛwɔ sɛ aban no yɛ immediately. Ɔyɛ sɛ o dissolve wei no. Ebi a outsiders no deɛ, ɛdi ananom no deɛ, yes, wɔn yɛ outsiders, but ɔntwe nkurɔfoɔ mfiri outside the institution no, maintain one or two. But when you have a board dominated mmara ma ne kwan saa? Yɛ sɛ mmara no. Ɛyɛ sɛ bɛkyɛ o. Mi sɛ mmara ma ho kwan, but I don't think say that is the case because they've had previous boards. Ɔnyɛ no quickly. But ɛba ne saa nso na nkɔ akɔyɛ saa sɛ bɛka sɛ yɛabrɛ yɛn ho ase ama wɔn mo ahwe yɛn akɔ akɔyɛ asɛm asɛm bi sɛ anytime bi wɔn bɛsɔre sɛ yɛn mpɛ board biara no, na yɛasɔre ne yɛasesa board. Maame, ka asɛm kyerɛw. Wopia abɔnten sisi a na wamfa atare anhyɛ, wapa wo ho na wonam abɔnten na abɔnten sofoɔ bi ka sɛ, "Tike, wonhyɛ atareɛ." Wo sɛ, "Menhyɛ because obi na aka nti mede bɛkɔ akɔ na kyɛ yɛ wawa asɛm a." Maame, mbɔ text message so. TK, asɛm a deputy minister na aka no deɛ, mene na ɛyɛ adwene, na emom ɔpa ɔmmra Tema General Hospital na ɔmmɛhwɛ. Ɛte sɛ Korle Bu pɛpɛpɛpɛ. Ɔno obi si bra hɔ na bɛhwɛ hɔ soso deɛ n'aka ho asɛm. Ma wo sɛ minister akɔ hɔ. Ah, yo yo, asɛm a mo kan deɛ, aban adwumayɛfoɔ paa na ɔmo kyɛ sɛ ɔmo yɛ guilty paa ɛwɔ saa deɛ no bebree. Ɛmpɛ adwuma. TK, sɛ ɔpɛ sɛ Ghanafoɔ mo mpanimfoɔ pɛ sɛ Ghanafoɔ sesa deɛ a, ɛna na ɔmo nyi a na wo deɛ ɛfa ɔsɛ sɛ yɛmpo pɛ sɛ Ghanafoɔ sesa, yɛyi GFA boss adi na menim baabi kura ɛkɔfa mu sɛ wa target no pa no baabi de asa asɛm no akɔfa. Okay, asɛm a mpanimfoɔ ka no deɛ, nokora asɛm pɛpɛɛpɛ no, well, deɛ aka no ɛfa apɔmuden ho asɛm no ɛyɛ nti no. Other text messages no ɛbɛyɛ 1441. Ɛho asɛm ɛna wobɛtumi de ɛhɔ akɔ akɔfa. Honourable, nano demonstration bi kɔɔ so 1st July no, ɛna nsɛm bebree nso so apiepie, minority foɔ akasa ne ade. Na ɛnura sɛ aban ayi ano, aban yi ano ɔde baeɛ no, na Daily Graphic ɛne most of the newspapers na ɛwɔ hɔ. Na ɛka Daily Graphic deɛ no aka, ɔsɛ "Stop painting gloomy picture of national issues." Ɛno ɛyɛ Daily Graphic. Ɛnɛ asɛm a ɔkaeɛ no, ɔka Ghanaian Times, ɔsɛ "Government responsive to public concerns." Mebɔ de tɔfa na wahwɛ details no. Ɔmo sɛ amanfoɔ kan na ɔmo mu ayɛ den, mpuntu dwuma nkɔ so ne adeade, na asɛ yɛyɛ ama no akɔyɛ sɛ Ghana deɛ, yɛ deɛ no ɛnyɛ nyɛ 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 nyɛ. Nanso so aban ayɛ bi, nneɛma a aban ayɛ no bi no, ɛna nnura Deputy Minister, Information, Media Relations, Owura Ofosu Kwakye, ɔbɔ ɔbɔ so bi maako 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 sɛ medi kankan. Details no deɛ ɛbɛba na mmom no bɔ de tɔfa wɔ se asɛ yɛyɛ akasa ama ayɛ sɛ Ghana deɛ, yɛwu koraa kyɛn sɛ deɛ yɛte hɔ seesei no. But ebi nso sɛ adeɛ no, nipa no nha na a ɔncomplaini. N'ano 1st July yɛ, nkurɔfoɔ ɛkɔɔ demonstration. Wɔn sɛ wɔn kɔ wɔn president hɔ akɔka kyerɛ no sɛ nneɛma ho hyehyɛ ni. Asɛm bi ani hɔ a wɔn kaa yɛ anyɛ saa na ɛteɛ. Wɔn sɛ light, wɔn aka ho asɛm, wɔn aka nsuo asɛm, amanfoɔ akɔ kwan asɛm. Eti seesei no ɛnyɛ saa, ɛnyɛ nea amanfoɔ ahunu ɛna wɔn ka. Yo, Tike, me so before me mɛka wei no ho asɛm, ma me quickly Korle Bu asɛm no, wokae sɛ sɛ last month paper bi report yɛ sɛ ɛnam board yɛ wɔ hɔ yi no, nneɛma bi a wɔde toto fam nti no, ɛtumi wɔn save about 4 million Ghana cedis. Wɔn ntokuro bi a wɔn tuatuaeɛ ɛno nti no, wɔn tumi save about 4 million Ghana cedis. Megye sɛ ɛno so ka ho bi nti na board no nkɔ no, ɛno so aba no. Ntokuro mu tuatua. Baabi wɔ hɔ a na kyerɛ sɛ obi so kyɛnse hɔ na ɔn nso ɔsɔ nsuo firi, eti yɛtuatua ntokuro no nti na kyerɛ sɛ ɛna ɛsɛ board nti no, sɛ yɛhwɛ board no asɛm no, meka sɛ yɛnyɛ holistic ayi, yɛnhwɛ the whole structure no, yɛnhu sɛ bi mu nso hyɛ baabi a ɔno ɔnyɛ board member o, ɔyɛ head of department ana ɔhyɛ baabi a ɔno so no, baabi wɔ hɔ a ɔno so no hɔ na ɔno so no making so far. Na yɛnhwɛ sɛ saa nkɔfo no nyinaa so no, yɛbɛtumi adeal with it. Chike, be to the issues a ɛm sɛ n'ano demonstration a Occupy the Flagstaff House. Ɛm sɛ ɛba mmerɛ a me nua panyin mu nso yɛ Kumase baako no, Kumase wohwɛ a, nneɛma a yɛtwerɛtwerɛ gu placards ne nneɛma ne issues ɔmo raise yɛ ne nyinaa no, ɛm sɛ yɛ asɛm korɔ naa, nsɛm korɔ naa ɔmo de ɛyɛ sɛ ɔmo de ba Flagstaff House de sɛ ma yi naa na ahwɛ a Kumase so esi yɛ. Ɛna me a me te ha yi, wobusa me a, nsɛm a ɔmo kan ne nyinaa no, I'm also aware sɛ most of, ɛnyɛ sɛ ne nyinaa bi te sɛ dumsɔ dumsɔ dum hɔ na hɔ na ɛyɛ affect no area, ɛte ridge area ɔkora mpo de bi kɔ amɛka sɛ bi kɔ mpo a ɛyɛ worse. But the fact of the matter no so ne sɛ obi a onim how na wɔdi kan aba no ho ba anaasɛ anammɔntuo bi a ɔretu wama wɔn ho sɛ omi nea megu so a yɛtu saa anammɔn no, ɛno nti no ebi a eduru saa mmere wei no ne yɛn ho sɛ na haw no kɔ da biara. Obiara sɔre a na wasan da wabɛkyerɛ sɛ adeɛ no sei na teɛ sɛ ne bi kɔpa ne brɛ ne nya nso yɛ obiara ne mbɛyɛ adwene sɛ dumsɔm dumsɔm no right now koraa no asate a ɛkɔ fam, nte sɛ deɛ yɛ start ne si tia na tike mi boa. Ɛɛ, wotumi sɛ akɔ fam. Asɛ ɛkɔ fam kakra. Yes, I remember very well sɛ there was a time a ɛyi gas, amanfoɔ soa gas cylinders ne kɔ, amanfoɔ ka ho asɛm a ɛma aban no bɔ anoba sɛ wei no ɛyɛ adeɛ a problem kakra bi na ɛba yɛn nti ɛbɛ sɛ nobody talks about even gas anymore. Ɛno afiri hɔ. Ɛna there's another nsuo soso pipe bi kɔ paeɛ ɛwɔ baabi. Nsuo ho asɛm yɛ de nsɛntwerɛfoɔ yi kɔ hɔ ɛma ɔmo akɔhu sɛ pipe yi apae a amanfoɔ yɛ ho adwuma. UTV fɔ mi hum hɔ ɛso yɛ bɛbɛ ha se no, yɛyɛ sɛdeɛ yɛhu twa amanfoɔ kan ya na gallon soso yɛn na ɛkɔ na ɛba ɛna yɛwuo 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 asɔfo ɛno kɔ. Ɛna n'ano fuel ɛbaa yi, petrol yi deɛ, megye sɛ ɛkasa problem ebi baa yɛ akyɛ. Eti no wei no sii yɛ no, ɛm sɛ ntɛm ara na ministry aso yɛ hwɛ fango ho nsɛm no bɛbɛ kaa deɛ nti a ama wei naba na we are going to handle it. Eti no sɛ wɔn san apagya nneɛma wɔn de kɔɔyɛ no, na mi akɔ akɔyɛ sɛ adeɛ mu ɔka obiara nim cars yɛ ɛsa line obiara hu. Eti no gye sɛ wo san kɔ ɛma John Dramani hu sɛ wo asan atwerɛ abrɛ no sɛ fuel, handle fuel issues, nyɛ sɛ yɛ hu sɛ ebi ase. Sɛ wo ho hyehyɛ. Ɛno so ɛno oh. Ɔno ɔbɔ ho hyehye wo. Ɔmo ho hyehye ɔmo. Ɔmo nko ara na ɔmo ɔmo nko ara na ɔmo ho hyehye. Na sɛ ebinom akɔ bi na ɔmo nso kɔ ɔmo di. Eti no ɛno so no we have solved the issue is no more. Ɛnɛ queues ne any other things no, it is no more there. Ɛna there are other issues a ɔmo raise yi a ebi te sɛ deɛ bɛyɛ kora po bio ɛna. Wɔn ka wɔn ka wɔn sɛ wɔn ka government appointees nso, wɔn sɛ ebinom koraa wɔ hɔ a ɛnsɛ sɛ yɛde wɔn ba aban mu koraa. No, the issue no sɛ me sɛ nkɛ sɛ woka asɛm na sɛ woka ne tra ase a yɛ na ɛya paa o. Sɛ bi te sɛ mampanyin Kufuor ka bi sɛ ɔka sɛ obi yɛ corrupt a, ka kyerɛ sɛ asom asi wei ɛna ɛyɛ corrupt. Meme sɛ meme tuo yi na abɛka kyerɛ sɛ John Dramani ne ministers nyinaa no ɛyɛ ɛyɛ corrupt. Wode obi aka, wode me Vincent aka, na wonya bɔ me din sɛ Vincent ɛyɛ corrupt deɛ a, na mama so na mede akɔgyina court na maka kyerɛ sɛ hwɛ baabi a kɛtɛasehyɛ ne prɔyɛ me me ma me ma yɛ bi no na fa bra out, bring the evidence. Other than that no, why do you have to generalize sɛ obi ayɛ corrupt? Kyɛ sɛ na akɔ akɔyɛ biribi sɛ amanyɔsɛm mu no deɛ, Honourable Kofi Dwuma ɛwɔ hɔ, emu kaa bi kyerɛ no so ɔyɛ corrupt, mebɔ a yɛ so yɛabɛtena yɛn so yɛn so yɛ corrupt bi kyɛ sɛ Ghana obiara wobɛyɛ w'adwene sɛ wo deɛ ɔbɛfa wobɛgyina platform so ayɛ campaign biara no na obiara de saa yi no tag no de ama so because ɔbɛyɛ amanyɔni nti no ɛne ɔyɛ corrupt. Papa yɛ sɛ yɛnyini ɔyɛ dɛ reverend mebɔ a ɔsɔfo yɛ obiara nka sɛ ɔyɛ corrupt di o, but ɛmo kyerɛ sɛ ne management ne nkɔ. Mekaa sɛ nsɛm wei baa first, sɔfo bi bɛgyina hɔ kaa sɛ sɛ nka yɛde maa no koraa de ma asɔfoɔ so wɔ mu mu a, ɛnka things will be better. Ɛnso no wokɔ sɛbi asɔre dan mu koraa na me nua asɔrema no koraa no yɛnyɛ so asɔfo ni. Ɛnɛ collection bi to ɔno deɛ ɔka no koraa na obi so hwɛ no over his shoulder sɛ ɔnfa bi nhyɛ ne bɔtɔ mu a. So it's all over the place. Ɛnti na no yɛka ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛn stop that gloomy picture na yɛ paint ɛfa yɛn ho no. Obiara ahu sɛ obi a ɔwɔ aban mu biara ɛyɛ corrupt, obi a ɔwɔ dwumadie biara ɛyɛ corrupt. Wote akyire a wohu obi a ɔwɔ hɔ no sɛ nipa na ɔyɛ no deɛ kyerɛ sɛ gyidie biara ne ne mu, ade papa biara ne nipa ne everybody, obi a ɔwɔ Ghana biara no ɛyɛ corrupt. Eti da biara me deɛ ana me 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 ka ne sɛ sɛbi PPP foɔ ne the other political parties, wɔn deɛ wɔn ma aban mu da, but one way or the other Kosi Dwom koraa ne serve ɛwɔ NPP aban mu, wɔn aban mu wɔn a ɛne wɔn yɛ adwuma yi, wokɔ ministries yi a, me nua panyin Kofi Dwuma ɔne bi mu yɛ adwuma wɔ hɔ, ɔwɔ KMA ɔne bi mu yɛ adwuma wɔ hɔ, ɛna wɔn afiri hɔ na yɛso yɛ wɔ hɔ. Adwumayɛfoɔ wɔn ne wɔn da so wɔ hɔ o, wɔn nim sɛdeɛ esi yɛteɛ. Eti sɛ meme koko gyina baabi na meka sɛ asomasi yɛ corrupt a, wɔn a wɔn wɔ Dɔmaa Municipal Assembly a me ne wɔn yɛ adwuma no deɛ, wɔn bɛka sɛ ɛy nti Vincent paa de to wɔka wei ne wura fi deɛ ɔbɛtena assembly ano ɔyɛ, anaasɛ megyina ase yi na menya kɛse a, wɔn a wɔn wɔ Dɔmaa West Assembly bɛka sɛ ah, na Vincent na ogyina ɔka corruption asɛm yi, ɔno nso ne wura fi deɛ. Eti no sɛ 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 wotwa to hɔ no, me nua, it will continue and it will follow you everywhere. Eti nneɛma a sɛbi mpanyinfoɔ yi ɛmaa so a wɔde kɔɔyɛ ɛna ministafoɔ sack bi, ebi nyɛ competent, ebi wei ne wei ne wei ne nyinaa no ne nyinaa, the issue no ne sɛ it's the issue of perception, ɛna perception sɛ perception sɛ ministers no, they are not working, yes, wɔn a wɔn anya adwuma yie ana wɔn wia sika. Ɛno deɛ ɛnyɛ wɔn nko na aka saa asɛm no. I know, ɛnti na meka sɛ nansi kura ɛyi ɛm ahemfo bi a wɔwɔ Volta Region kura kan sɛ president wo deɛ woyɛ adwuma o, na wɔ appointees ne binom na edi hwammɔ. Wɔn nso te sɛn ahemfo no a wɔn nso kaayɛ no, wɔn nso ahwɛ wɔn ho. Dabi sɛ ɔmo ɛnyɛ ɔmo ho na ɔmo hwɛ. No, ɔmo nso afrɛ, ɔmo afrɛ ɔmo subjects ebu sɛ ɔmo sɛ sɛn yɛ so yɛsi hu mo nsasesɛm yɛtumi tɔn nipa mmienu mmiɛnsa ne yɛde ama wɔn. Deɛ nti a mímí ka sɛ Ghana ni biara hu sɛ obi nyɛ ɔno nko ana yɛ, but wowɔ hɔ na so abusa ahɔ sɛ ɔmo a ɔmo so hwɛ me no sɛ na ɔmo so hu me. Deɛ nti a me ɛ ɛ asɛm wei ba a meyɛ me dɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi nya gyidie kakra de ma yɛn ho. Ɛwɔ sɛ yɛnya saa gyidie. Yɛnya gyidie kakra de ma yɛn ho sɛ. Basa sɛ honorable, saa gyidie no asɛ ɛɛkɔ. Obiara nye obiara na bɛkɔ paa. To the extent sɛ n'ano koraa no midwife association yi, wɔn nso wɔn kɔ demonstration. Minister, deputy minister ba, dabi dabi dabi, yɛn mpɛrɛ anim akɔ gye sɛ minister n'ankasa ba. Na sɛ blaster foɔ na ɛyi ɛyi ɛsɛ dabi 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 gye sɛ president ankasa ba. President koraa ba koraa ɔhwɛ no amɛkasa wa na saa deɛ dɛn na mo ayɛ a ɛno nti na ama sese ni saa gyidie na efiri nipa mu. Baabi a yɛ efiri baabi ɛna abedu saa mmere na as a nation sɛ yɛdɔ Ghana adeɛ a, we should call a spade a spade. Ní yɛn ka kyerɛ sɛ it's enough, dabi, enough is enough. Na nyɛ spade bi na honorable, nyɛ spade na amanfo ehu ɔmo sɛ dabi, the picture is gloomy a minister so sɛ mi yɛ nka sɛ. No, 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 the picture is gloomy no, gloomy na ɛyɛ no ne sɛ right now. We don't even have respect for authority. Ɛna amanfoɔ gyidie a sɛbi ɛwɔ amanyɔfoɔ mu no, it is waning and it ɛsaa na ɛbɛkɔ so. Eti no deɛ ɛka ne sɛ, me nua, we should stop somewhere na yɛhu sɛ sɛdeɛ yɛdwen fa amanfoɔ, that's not how things are. Me papa na ɛka asɛm bi deɛ ɔka ntɛ bia, ɔsɛ obi a sɛbi wonni gyidie de mu nipa biara no na wɔn a mo agye ato mu sɛ ɔsɛ yɛgye wo di, ɛnyɛ yie. Tike wunyi wo ni na wogye wo di ade ntina me wunyi me ni. Eti no wohu biribi afa me ho na wo deɛ wasi ko o akɔwe nam sɛ ɔno no kura saa position wɔ nti no, ɛna nipa no yɛ A, B, C and D. Saa no abonsam a yɛte fa mo ho no, meka aban mpanimfoɔ bɛte. Tike amanfoɔ te nsɛm fa ho. Ɛ mo te nso mo suro so mbɛ bɛka. Saa na ɛteɛ na wo deɛ wo pa da bɛhyɛ bɛtena yɛ akonnwa so bi na abɛn sɛ sɛ wo nsɛm no sɛ amanfoɔ nka, yɛbɛka de bi aka ho. Mepɛ ha ya. Yɛbɛka ne de bi aka ho. Me nua, kwan a yɛfa so yɛ nneɛma no ɛtan o, ɛtan sɛ pre. But honorable, saa asɛm a woka sese no asɛ ɛno na ɛba bɛyɛ the order of the day. Is it the right thing? Amanfoɔ ɛngye aban ni to the extent sɛ yɛnye institution bi ani, yɛnye aban mpanimfoɔ ni, yɛnye president ni, yɛnye obiara ni aban nti bibi nti obi yɛ ade a sɛ ne nsa nka deɛ ɔpɛ a biribiara. Ɛno nti na aba ɛyi no mu sɛ deɛ, you should stop painting this gloomy picture about ourselves. But nti ɔnabɔ ɔnam ayɛ a wɔnte sɛ amanfoɔ ka sɛ ɔmo anim ayɛ hye. Wo sɛ ɛyɛ hye. Ɛnura mɛ ne ɛyi maame bi di nkɔmɔ, ɔse na ɛyi bosomi wayɛ n'adwene sɛ n'adwumayɛfoɔ ɔpɛ sɛ oyi half adi because ɛmu ayɛ den ama no. Tike. Wɔntete yɛ a wɔntete saa nsɛm no bi. Tike, Ghana man mu nyɛ mmerɛ da. Ɛyi die no deɛ ebi asia asia asi. Ɛna meka kyerɛ sɛ saa mmerɛ me ne wo kasa yi a yɛka sɛ mu ayɛ den no so no, ebi nso afei na ɔmo nso deɛ yɛ yie. I should tell you, dabi a mba bɛtena ase ara meka sɛ n'ano yɛbɛ yɛbɛbɔ World Cup yi apɛ na me community 28 yɛ ma ɔmo nkanea. Wokɔɔ na akɔkɔ akyerɛ ɔmo ka kyerɛ sɛ sɛdeɛ amanfoɔ si ka no radio so ne nneɛma no ebi afɛkye no, ɔbɛka kyerɛ mi deɛ ɔmo hu hwee sɛ wokɔ a fertilizer ne yɛ tɔn de ma wɔn no, aban de ama wɔn free yɛ wɔn kyekyɛ fertilizer so wɔn fa ngu koko ase sɛ koko mbɛtumi aso. Eti wɔ hɔ akyɛ sɛ akuani ne sɛ wote ase emu ayɛ dena, ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔno deɛ wɔn hu yɛ. Sɛ nyɛ saa na ɛte na sɛ yɛkɔ so yɛ a, just one point, dɛn na ɛde bɛba? Deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ yɛ gyidi a yɛwɔ ɛwɔ authority mu no, sɛ ɛkɔ so a, me nua, ɛda bi bɛba a saa Flagstaff House yi president to a, sɛdeɛ ɔka sɛ yɛsɛ yɛmpa yɛmpɛ sɛ yɛbɛtie even president ko a, amanfoɔ bɛma ɔmo sɛ n'ano minister sɛ deputy minister kɔgye ɛyi a, yɛsɛ yɛmfa ma wo, yɛmfa ma wo, ɔmo pɛ hwan? Minister na minister ebe wi akyire, minister bɛka sɛ dabi dabi dabi. Yɛpɛ yi sɛ president. President no amu beyond the president no, hwan na yɛde bɛma no? Well, abusuafoɔ, 1441, stop painting gloomy picture of national issues. Ɔno abom sɛ bɛka asɛm bi ka sɛ ofie asɛm asi hɔ, a group of assembly members bi wɔ Kumase sɛ ɔmo sɛ ɔmo mpɛ KMA bɔ sɛ na metwe wɔn adwene asi so no, but ɛno deɛ akyire yi yɛbɛka ho asɛm ansa. But aban asɛm a ɔka no, ɔse the picture is not that gloomy. Na wo nua nso so kɛmɛ sɛ ahwɛ yi adeɛ ɛkɔ yi deɛ ebi obi no yɛnyɛ obi akora ɛnni nti yɛn nyinaa yɛ sɛ mpa. Tike egyina nipa a ɔhwɛ picture no so ade aseɛ. Obi wɔ hɔ a picture no ɔhwɛ yɛ kama paa de bi a ka sɛ maame bi aba ho yɛ ne fɛ. Saa woyɛ obi a ɔwɔ ne ba ho yɛ no fɛ so ɔtumi kasa. Maame bi aba ho yɛ sɛ sɛ awareɛ no so paa. Eti no depending on nipa a ɔhwɛ picture no na sɛ wote sie woyɛ minister ɛwɔ aban mu a, wode wobɛtumi de ho abɛtoto me a memu opposition dabi. Adi nti na otumi nfa mɛtoto. Deɛ ɔno so ɔsɔrɔ ɔkɔ adwuma deɛ ɔnya no, ɛno mi da me minya. Ɔno kasa from experience o, because náà ɔso wɔ hɔ bi. Mepa kyɛw, mepa kyɛw. Ah, ma onya biribi a ehu a nwanwa. Oh dabi, sɛ ɔyɛ adwuma. That is the question. Okay. So akyɛ mi se ɔno yɛ adwuma, mi nyɛ adwuma, nti ɛyɛ difference bɛbɛm tiki. Ɛnu ti no deɛ ɔno yɛ adwuma no ɛbɛka sɛ ɛyɛ, deɛ ɔnyɛ adwuma so bɛka sɛ ɛyɛ ɛyɛ. But ebinom nso so yɛ adwuma mo nso sɛ. Oh, mi sɛ mi tiki sɛ mi bɛrɛ mi case ɛdi ɛgya wɔkasa bi yɛ kum na mi so mi tie no na ɛyɛ den a hell hell sasabonsam kurom. Sɛ sɛ abonsam odi hene wɔ hɔ. Wɔ hɔ. Sɛ deɛ sɛ ti hɔ. Nkurɔfoɔ sɛ wɔte hɔ. Hɔ nkurɔfoɔ mo som no. So ate ase bàtɛ hɔ yɛ fɛ hɔ hell. It even when you go to hell a wobɛhu obi a ɔno ne ho tɔ no prison prison wokɔ prison sisi ara na obi wɔ prison a ɔyɛ prison mu hene prisoners mu hene a yɛsom no wɔ hɔ. Nti ɔhɔ no koraa no ɔno no ne ho tɔ kyɛ ne ho tɔn no ɛkyɛ no ɛkyɛn obi a wɔn a wɔn aka no. Nti these things happen. But sɛ yɛka sɛ yɛ yɛyɛ yɛyɛ assessment a womfa exceptions no wobɛfa deɛ dodoɔ no ɛka. Obiara nu a wakɔ round akɔ akɔ bisa obi a ɔwɔ Ghana ha biara sɛ ɔho tɔ anaasɛ ɔho ntɔ. Ɔho de bɛkyerɛ a wobɛtumi aka sɛ Ghana 95% of the people no sɛ ɔho ntɔ na 5% sɛ obiara nu a ɔyɛ saa nti me megyina ha ɛnyɛ that exact. Mm -hmm. But me deɛ mɛtumi aka ɛyɛ nkurɔfoɔ a mehyia wɔn deɛ biara. Mm. It could be sɛ mehyia the wrong people. Ebi a partyfoɔ. Ebi a partyfoɔ no bi. Sɛ mepa wokɔ MPP. Ana ebi a wabusuafoɔ sɛ sɛ a wonya bi ni wɔn mu bi adi nti no wɔn ho kyerɛ wɔn. Eti no ba wɔn a mehyia wɔn deɛ wɔn sɛ wɔn ho kyerɛ wɔn. Ɛho asɛm na meka. Ɛna me ara soso nsɛm no bi wɔ a mete a mente bi da. Te sɛ woyɛ adwuma ne aka kyerɛ sɛ efie mmiɛnsa ɛda yɛn anim no woyɛ ntoa akatua mu. Wage freeze. So ate aseɛ. Mefiri Kumase na ɛbɛyɛ o. Me last time no a mekra mo sɛ mekɔ Kumase no, mekɔduru Kumase fiada. TK. Mebɛkɔ no na petrol ayɛ short ɛwɔ Nkra ha. A menim obi te Poku ase. Ɛda no ɔkɔtɔɔ ne petrol ɛwɔ Suhum. Saa bɛrɛ na na ashort no. Mese mebɛkɔ no. Mekɔduru Kumase de aduru me fie kanea. Dumsɔ. Kumase no yɛfrɛ no dundumsɔ. Ɛnyɛ dumsɔ. Mo dum no mprenu ansa na ɔmo. Yɛfrɛ no dundumsɔ. So ate aseɛ saa na ɔmo frɛ no. Ɔno a wɔsɛ fa dum no baako san ka ho. Me deɛ mese deɛ ɔmo frɛ no no no. Ɔmo frɛ no dundumsɔ. Ti mekɔduruiɛ no ne yɛdum me kanea. Ansa na me next door neighbor ɛbɛ abɛka kyerɛ me wɔ me wɔ asɛm a meka yi I'm just I can only talk about Atonsu. Mente ahodwo. Matu Ashanti New Town. Nti mentumi nka ho asɛm. But na Atonsu as I was leaving a mede abɛduru ha nnɛ no for over 3 weeks no water. Ɛwɔ Atonsu. Yes. Ɛwɔ Atonsu. Ɛwɔ Atonsu. No water. Ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ anaasɛ afei na. For 3 weeks. And ɔmo report to Ghana Water Company. Mesrɛ wo a mese for 3 weeks. Yɛpɛ sɛ yɛde discuss yɛ no so yɛbɛ discuss. But no water. Mɛne ɛs meda yɛ adeɛ kyee kwasi ɛɛ me me da anɔpa. Na me fie ɔfoɔ nkwadaa Sarah ɛɛ na Edusai Rahel ɛna Abigail. Wɔn ayiyi gas cylinders mmienu abɛsi anim hɔ. Ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ normal thing ɛwɔ me ɛwɔ me fie. Me maame te me nkyɛn hɔ a na wɔn de ne deɛ abɛka ho. Wɔn gas cylinder san ɛ gas no san wɔn de bɛsi hɔ. Na wɔn ama mahunu sɛ time aso sɛ ɛsɛ metɔ gas. Na me sesa cylinders no gu me pickup mu. Mekɔ serɛ so ha yi akɔtɔ gas. Meduru first one no gas. Meduru fɛ yi ase na akwadaa bi gyina hɔ ɔno nso gura ne nsa gas cylinder. Me so normal thing sɛ sɛ mepɛ biribi saa na no gas a meduru baabi na obi ekura bi a na mafa no. Sɛ me nua sɛ ɔpɛ bi ɛna ɛbɛtena me kaa mu. Yɛn nyinaa yɛnkɔpɛ. Ne nyinaa yɛnkɔpɛ. Akwadaa bɛtena me kaa mu ara na ɔsɛ ɛɛ honourable gas no yɛsɛ adom na ebi wɔ. Na mesɛ meɛnkɔ yi menim adom. Yɛte mu ara na yɛkɔ pie. Yɛkɔ yɛ nokorɛ na gas wɔ hɔ. Papa no koraa no meyɛɛ no sɛ wɔni me. Nti twaa me protocol line no ma animu bi. Ɛne ɛmaa me bi. Yɛgyina hɔ no ara meka saa asɛm yi a na obi sɛ crazy ayɛ short o. Asɛm a meka yi no, I'm talking about less than a week ago. No petrol, no water, dumsɔ dumsɔ, no gas, crazy ayɛ short. Ɛwɔ Kumase. Ɛwɔ Kumase. W'adeɛ a woyɛ yi, nkurɔfoɔ ɔhwɛ wɔ Kumase. Sɛ meboa a, wɔn mfrɛ wo. Ne yɛn ka kyerɛ Ah, sɛ. na ɛyɛ Kumase all over anaa? Me se atɔ nsu asɛm na meka. Wanyɛ bi serɛ so no, wokɔnya bi wɔ Adom. Yes. Nti ebɛtumi aba sɛ kerosene bi a na ebi nni ɛhɔ. Wo deɛ, mɛnfa nsi me ho sɛ mekɔ baabiara sɛ mekɔ. Wo ka atɔ nsu deɛ no. Atɔ nsu economy. Meka me personal experience. Eti sɛ bɛtena na bɛka kyerɛ me sɛ nneɛma yɛ ma me a. Nneɛma yɛ a, mɛka kyerɛ sɛ wo deɛ yɛ ma wo deɛ a, me deɛ ɛnyɛ ma me. Tike, saa occupy weifoɔ no, ɛnsɛm a wɔn kan na ɛno na aban bɛgyina hɔ ɛrespond yi o. Ebi hɔ mo mo mo. Ɛnsɛm a wɔn kan yɛ no, na ɛno na aban ɛrespond yɛ. Na meyɛ sure sɛ wɔn bɛka ho nsɛm. Ɔka ɛɛ cedi ne dollar rate a ɛ ate free no. Ɛno so mo ɛmo kan no nso so. Wɔn ka ɛɛ ɛɛ akwan ne nneɛma nneɛma a yɛnyɛ. Ɔka adwuma a ɛnni hɔ ne saa nneɛma nneɛma no. Dumsɔ dumsɔ no a ɛnyɛ wei. Nsɛm a wɔn ka no no. Yes, aban bɛba abɛka kyerɛ sɛ meyɛ biribi afa ho. But wɔn sɛ wɔn nyɛ satisfied o. Wɔn sɛ Friday amanfoɔ hyɛ red. Friday yɛ ɛbɛ yɛ. Yes. Na wɔn hyɛ akɔmi sɛ aban ɛbɛ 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 respond to wɔn adeɛ. Mhm. Eti aban awudu awudu no a direct a direct no deɛ. Yɛte bi da. But me ti a me nua kasa no na dwe ma dwene kɔɔ time a me na me kyerɛ adeɛ no. Mhm. Na yɛwɔ yɛ kwan a yɛ solve problems problem solving uh, training bi a na meyɛ ma me nkurɔfoɔ ebi wɔ hɔ a problem no ba a yɛfrɛ no fire fighting approach mm -hmm. anaasɛ work around approach work around fire fighting ɛyɛ eh, the same approach mm. no na ɛwɔ an example sɛ yɛde ma yɛ hospital Hospital sɛ obi obi yarefoɔ bi ba ne yɛpɛ aduro ama ne yɛnhunu a na aduro no ayera deɛ ɛbɛkyini aa yɛnya aduro no bi ɛma no a after all yarefoɔ no yɛnya aduro ama no yɛahwɛ no mm. sɛ yɛyɛ a na yɛnhunu ɛkwan yɛfaa so a ɛyera ayɛ no ɛnyɛ yɛ asɛm mm. The same approach no yɛfrɛ no fire fighting approach. Mm -hmm. Ɛkyɛ sɛ egya no ba no mo dum no, egya no ba no mo dum no, egya no ba no edum no. Yɛ yɛ ba yɛ deɛ. But preventive way a yɛde solve problems no yɛnka. Ɛkyɛ sɛ kwan bɛn na ɛdeɛ bɛn na ɛbaeɛ a ɛma egya no ɛsɔɔyɛ. Mhm. Na ɛdeɛ bɛn na yɛbɛyɛ a ɛnsan ɛnsɔ bio. Me me feel sɛ there's a fundamental difference between NDC and NPP based on how, the way I approach it, how to solve problems. Apart from Udin no. Apart from it, fundamental difference. Baako pɛ work around approach. Baako so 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 pɛ hwɛ sɛ adeɛ ni nie no. Mo mmea pɛ kwan a ɛnsa nsi bio. Emu emu ni hwan na pɛ ɛ ɛ work around fire fighting. Ɛno na me tie the answer. Ɔsɛ bi asi da. Yeah, yɛayɛ ba yɛyɛ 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 but looking at the root causes no finding sɛ adeɛ wei deɛ yɛyɛ ba yɛ nie mete sɛ ɔmo ka bi da. o oh, saa. yes. sɛ dɔla ɛkɔ soro ɔmo maa rate. mete sɛ ɔmo ka bi da da biara ɛdeɛ mo yɛ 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 Ne aka no saa asɛ adeɛ no koraa president ka so ɛnɛ na agyae ɛnɛ na dumsɔ dumsɔ ɛkɔ fam. Very fundamental. For example, dumsɔ dumsɔ yi wɔn nka biribi sɛ bi aban ɛde yɛde megawatts dodoɔ sɛ ba bɛka it shouldn't have happened in the first place. In the first place. Ɛsɛ sɛ esi mpo. Ɛnyɛ sɛ nka esi in the first place. Mm -hmm. Because the problem came under Kufuor. Or you should preventive approach, you know. And I, I will tell you, some of you don't know her. And the fundamental one. Me pa cho to ase. First time ah, eh eh dunso dunso a bar in a massive scale. Mm. It happened under previous regimes. Na it happened because there was shortage of water. Mm-hmm. Akosombo. Mm-hmm. And the master ɛka yɛn sɛ. So just say. And so the decision was yɛn diver yɛn diversify kwan a yɛ produce energy wɔ ha. Mm. Ɛne ne tiko ne deɛbɛdeɛbɛ baayɛ no. That is we have hydro ɛna yɛwɔ fuel powered. Mm-hmm. Wei. Thermal. Eh, Thermal. Mm. Ɛna de saa tiko tiko nsɛnsɛm no baayɛ no. Thermal no yɛ expensive. Hydro is cheaper. Hydro is less than 11 cents per kilowatt. Thermal is it was running over 22 cents per kilowatt. But wɔn fa no wɔn amix it. Ne afa average. Na average yɛ nam bɛyɛ 18 hɔ baabi. But reliable. Tam nsuo ama no still ah no. Expensive, but you have it. So it came under Kufuor when the water level no ɛkɔɔ fam no. Ɛna yɛde immediate way ɛno koraa ne fire fighting but ɛyɛ immediate. Ɛne sɛ sɛ adeɛ no aba deɛ deɛ bɛyɛ ne yɛbɛyɛ ne yɛaboaboa yɛbrɛbrɛ so. Ɛno na wɔkɔfa saa so called Wereko Toy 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 me ne o ka say they are all there. Toys no da so sisi hɔ. They da ho sisi hɔ. The issue de sɛ sika a ɛsɛ yɛde kɔtɔ no ebi ni hɔ, ɔwɔ adi. Hwan ne di yɛ? Aban no adi. They have misappropriated our funds. Really? Yes, ɔwɔ ahwɛ sika no so yie, yɛde ayɛ nsɛm a nneɛma ɛho hia. Woka no categorically. Categorical. Nti mibisa sɛ deɛ sika dodoɔ sɛn ɛna deɛ pɔte na ɔmode yɛɛyɛ a. Tio, mami afɔ in the interest of your viewers, na mi sɛ ma tena so aka da tike wonim amamuo ɛte sɛ wote wo fie pɛpɛpɛpɛpɛ, difference bi anim. Ɛno ana zeros no ɛna difference wɔ mu, nti yɛ 100 a, wei yɛ 100 million, wo deɛ thousand, wei yɛ billion, aban deɛ yɛ billion. But the same way, revenue and expenditure, expenditure no yɛwɔ education, wo nso so deɛ wɔ education, yɛwɔ health, aban wɔ health, wo so wɔ health, wo deɛ yɛ lower level, ɔno deɛ yɛ higher level, wo nso so food saa ne nyinaa, ɛkwan a bɛfa so akɔ ne nyinaa, the same thing. Na sɛ wotu fie na wo ba anya aduane ani ya, wobɛsɔre akɔ akɔtena Jalink akɔnom nsa. Nti saa na aban yɛ no. This is what they are doing. Eti sɛ ɔte hɔ na ɔka yɛ sɛ mene sika a mede kɔtɔ wei a, ɛne agya Jalink no na make sure sɛ ansa na abɛsɔre akɔ wei. Nti And this is what they are doing. Nti ɛyi ne ɛyɛ that gloomy. Ɛyɛ bad mismanagement. I see. Well, unfortunately, yɛ brɛ no aso. Quick rebuttal. But yɛ time na so, yɛ signal me sɛ me time no aso ase. Ɔmo wɔn nom fit very well Oh, into it. Saa. Yes. Ɔmo mo na yɛ fire. Ghana education infrastructure. In 8 years, tertiary institution bɛn no mo establish yɛ? How many secondary schools did they establish? Wode kɔ hɔ a, wode kɔ a In those number of mɛflɔ years. mɛflɔ Miriam, in 10 seconds. But to be so, Yes, I'm trying to Ɛnyɛ dan o, education is not the density, it's the number of Tell us bi no, you run away. Basa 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 ja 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 ja. Yɛn san to ayerem bio. Ada no Dada tu mi kwan. ase ka Felix na ɔsɛ nkasa yi wei no, ɔmo release no in phases. Ɔmo kɔkɔ yɛ ahoboa, ɔmo yɛ one month. Na mo yɛ tab. Enti yɛn sɛ ɔmo NPP mo- against eight NDC in 8 years. Na- No, because yɛ bɔ mo yɛ de yɛ de 2 years bɛ kɔ pɛ mu, yɛ bɛ kɔ pɛ mu 25 years no, yɛ de 2 years pɛ de bɛ kɔ opposition akyɛ. because mo bɛ wia mu and the only justification ɛwɔ any reason is sɛ abo awia mu a mo ti With all bɛ your mu intellectuals. da. With all your intellectuals. Na wini ata yi onwia professor, ata yi onwia professor. Honorable Nti sɛ ɔbɛ kɛkɛ ka ata yi onwia professor. Next time ɔmo bɛ ba. The only reason be government. We are the Ɛni party. Nti yɛ text messages no Ɛna mo wɔntumi ɛbɔ ne nyinaa. mo register Nti national ɔkyena Nyame yɛ adom a, yɛbɛsan ahyia dwumadie nso biom. Honorable Kofi Dwuma ɛna Honorable Vincent Ɔpɔn Asamoah ɛna ɔbaeɛ a ɔmo mmienu baeɛ a ɔmo yɛbɛdi nkɔmɔ wɔ ase no. Ɔkyena sɛ Nyame yɛ adom a, yɛbɛsan ahyia biom. Ɛda mo nyinaa ase, Honorable ase. Ɔdɛ mo afi a mo bɛ bere pa ɔsɛ mo. Oh, so mo de mi sɛ.